Efrititio. Amamrani amani agana mamrani amani asante mamamrani efrititio. Efrititio. Anunti na odo sewa memenu abasi want nawa e mamamrani na mamrani efrititio. Me kai muse so refi ukro mu hina benya wo yira bedwase amamrani amani efrititi amparo. Enne Efrititi Media Productions yedini achre brefo apaw ene brefo Heman eye Kwabre Heman nana apaw wi afesa wansan otumfo brempon ikro de amano se onhwe so ho enene yigine ne nyina ye na chia me pani ya enne nyame ya adom ne nananom ya adom a wama kwan ma wabesi bibi achre no na ansa na ye bekom no nsem no yenhwe nkonwa no ho mpene nsem kakara ya ebeda ho ansa na enne ebra so se onya ne yere pani ma ebeboa no na obu ne man e de besoma santim aboafo aso ya sene na ye de dwumadie ebrel eye Park Prestige Ventures omo abusuan Kruwa Junction and afei so Jasmo Agro Industries Gare ene omo nkonko ntesam eno achi no A&F Glory Bricks and Tiles, a home of quality tiles and bricks. Omo ena so ya sene odo sewa foundation boy chidom ena odo sheton so apia yen. Nyuma koi ena ebua ma ye di dwumadi abrem. Eye apaw ene brefo Heman achia me pani eho ensem no akonwa no eye akonwa bi a adahwa chepa yi emfie aduosi atwam kona aduoso betimi aborosa akora na ne nyina ene se bra akonwa no ebeda pan a na wo se nananom epede hye brantie na obefa nananom tu na woye adwumaden edeboa apaw ne brefo Heman na wodo be soma santeman no na nananom enni enipa mekanisa na mekire se na oni mema wo mumu odura mumu amia a obetimi abefa wonananom etu ne senti eye wo mo enana na sabre no owo ho opani adai ode mana danfo na ne yonko no so no wo mo fie ena omo nsoso di Heman konti hene wode ma no de odi kan de ma no akombe fa no ne senti ma akonwa no san ekodi ne yonko fofora wo mo na edi kontre ewo Heman enti wo mo di atoasoa ba afei na akonwa na ankasa pemu na so dampan chei enti nyame ya adom ma wotumfo ede akonwa no ema na pawi afisa wansan sa wonhwe kro ne so ma no ne ho akohia se wobenya fie bia mpani akonwa bia dam na womaba abesuaya beka ne ho na omabu oman no ne senti wode tu udwa no de hye brantie a eye kofi usu yi etei ena kobo ne mpanifo amane se de abani nti wo mo so hwehwe mu no omabusua pani so sabi wokone krachi tino mu ne abusua pani no pani a na owo ho ya wono na bibia wo mo de ne di animo eye no eko hu ko hia se wo mo ede saatumi no ebema no na wadi animo na wahwe na bibia toto yie ampa wo ye ne sa ne nyina ye owura kofia ne gina emu ma ye ne sa afa de ebraso se ye koka konwa no ho mpani se magi free krontifo ne fie de beto ba bieda kofi ene gina emu entam ka enkurobo ona gina emu ye bibia nwan twa eho ka nyina ono ne gina ye konwa no koto nieda nananu bua ma wo mu abusia pani a oba ye owura Daniel akwasi wono so ebeso mu se wo na wo koka ntam ne bibia de a wo na wo begina na waka enkuro ntimi de tumi be ma wo ampa kofi nso de ose ye oyo oje tumi no gina ne nan so ebo nkuro e ma nananu bu a asem no ede ma no papa yi se wo de akonwa ya makofi ebra so se wo ba besuai wo ye ne nuane ne bibia wi ebra ne son ya opani ya wono na ya busua pani owura akwasi Daniel wona ya busua pani wakoka otumfo wasre ye wura otumfo ntam kese aka agu na Heman hene so se wo ma kwan e ma brante ne besuai kire na otumfo ntam ede ansam na abai
ɛdeɛ na ate bayere ho mom ne santi ensuaye no ama so wonsom manson ye koye ba kopie nananom benkumfuo feku a tafo hene na tafo hene na ɛda no wɔn aka ye ne yiram sabra peedu hene a wɔnya ne baabi koro wɔn nana ɛwɔ hɔ akyea hene wɔn nyina so mu abrantie papa yi sɛ me yɛmfa dibim nya me kan ye me san boa ye de dibim kɔma a ye rotumfo a papa yi ye bisa na wɔse wɔn ka sɛ obi ani nanim ɛmfa dibim emra ɛno enke ya amaninya ne nyina mu no asɛm no benkumfo boye amɔ no ye wura nkasa tena ase ehwehwɛ nsɛm no mu ɛma ne tie atwa mu no bubua asɛm no ɛma kofi wusu ɛne nabusua sɛ ɔhɔ ɛna akonwa no ɛda sɛnea nananom edi kan ɛyɛyɛ no ɛma aniamɔ ho nsɛm bi abusua pɛne ne kɔyɛyɛ nti ɛnam so ma yewura aka kyerɛ ne sɛ wɔnyɛ abusua pɛne bi mu yi saa di bre no afi ne so ti sɛ nyame yɛ adom wɔn chimahene nkɔtena ase nye kofi nso ayɛ na wɔsɔe wie a onye na abusua pɛne na abusua pɛne wei deɛ wodi wɔ mo anim sɛ abusua pɛne a enye yi atadwe enayare ate denne sei abusua pɛne kwasi nyako onye abusua pɛne wa hema biem ti nyame ayadom na Heman hene atena ase ene gyesɛm a ɛwɔ mu ne sɛ bra otumfo santimera ɛma akwan sɛ na Heman hene apɔ ne brefo Heman hene wɔnkɔgye kofi ensuaye no ɔno nko a ama otumfo empanimfo na brempon akɛseɛ ene die animu ɛde no ɛbaaye nana ɔsɛe kwadwo otumfo mpompo nso hene ene nana sikanto a otumfo sikanto hene ene mpanimfo bebre ene die animu ɛde abrantie san na ho brase na ho fama ne buo ne die ɔwɔ mampanimfo nti wɔanyito na jeje mu wɔn di n'anim ɛbɛsrɛ nsuaye no ɛde ma sa nyumre omuhre ha adefefa yewura ye ma no ewo ba hia abonte so ene dey so urade hia ye twem wa ha ono na de hia prekope ene agira ha animonyama wa hye wono na koa na henyere hiri pani akonwa da o de pepe ye to ho na reche ba ho etipa so da ye kotoko hene e ma sumdwe bai
na asundwe baaya no dede ba bia no kura da no achase ade to nana ni tipa na dwempa na kukodro ana ose abusua se ana dei odo makonwa che wo mo eti wo beta na dwam ani ni kuro man ni na hanfo nanadom ye medi adase ama no se ne ono ani yiri pani odi na konwa che oni na busua eti na tafo yen cham so hu ne ha ade fefa o ye ya odi tu abusua num na da roma ye ba besre no so be ma na yiri pani asi bibia che na ne ba ya ye na tese ye no yira chame wadama de akwamani na so awakani abrante kofi ena ye da meni kura jam ablo so dodo they said de akopɔ hyala no wɔhyila no said ye wa bra okunya semwe ho no eto sɛ odi akunya na mpa yewla wadaloma sɛ abusua ene edom no nyada na ba pejati no se bi chiro blue dama de twafo so ekanie kofi we de mi nya no minu mi edu ne tu kwai na wasanki ebe so ayibo mu ena bibi beti ahoma e wosoro ena ne otufo ne ewura o ma botrenti ugina ha etu unim ni nyina ye ne wo sha ase ache ti de wo be bre ye nyina ye mesum ewura na nyefe ewura dawuru meburu sabusua e nyina atenase na o ma dwuna akobi nkuro mu na o mu de na ba adawuru ma peje ti ebu e na won kan on si bibi nchire oburu abrantie kofi yenimu dada yenimu de otimi ye ene yenimu de obetimi aye wonye ni pa foforo wabotre ensem sisi wakwam wonya ye ato sabre ya nyame abie kwama no eno kra kire se nyankopon mo asafo hina wo sha hencha obi ansom eno twa ne wote ni padon bebrebe enye om nya na bedowo enye om nya ne so fo abotre na je obi awa atu nkensem ho bebrebe be kana nso mre ni nti yewra wadaroma sabusane nyina aba na so mo de abranti aba so mesi bibi nchira wadaroma sakwanda ho a mane si bibi nchira obu Ewra adonten hene so de osi adonten so de okani kofi wo de mse wo fa se preko na no na mse na me ne beda na se sa abotre ne mre tenten a wanya ni nyina se ne nyame ayi kwan se besi bibi kire ewra esu ye da wase ewra esrew pejawutie na winue on si bibi nchiro yo kofi sele bonkum so okani kofi wo bai brebre ne to bo ase ne se wo ba be sum edima ewra se de ewra kotoko hene onya na botre ya o ka se be si bibi chi ewra no wo ba botre nko ne pepepe ye ene no kranko na ewra de ope nti fa pa pepe ye ne kokran no ne be sum ma ewra se ya ka si bi a cha pe ya chi chen na fa o me si bi chi o ewra cha me de bia to aso okay kofi o bai ma botre nko Mama, there was a here of fire, a cracker, Pepe, Concrete Abrabo, for I will tell you, Bibia, the baby woman, give your Adama, say a Busiana could be cool now, obey you, Puffy, Abba, Madonna, with your Chelsea children. You are charming. Yes, I'm also a cousin. In your coffee, the same. My woman, Maniadi, actually say. Mena mi so ankura obi amane nti sei ko ba bituma de so ayemi de pa so se o abutre se nya abutre a enye ne se abiri wo gina he nti abutre se do se nya abutre no a sa abutre na ne pese wo de ba fia ha ne enu nyina de aso yura adaroma bejatie na osbi chancho Yura chame wadaruma de bem working kofi we de adaruma ye ka bibia chiro kakra se wo ye wa hene yere plekope wadaruma egu se ukunu nu di nkoma wadaruma bo wi so be na ka utirim se benye bibia na ese omu obitie wadaruma egu ba wo ba no so yewura se be na mamle ne na mane no ehu nya ne pa ntina yewura na ayi wa powerful no o fa na mamle ne na mane ni agro itu wo ba no so wada no bu o he yire panyi wa ma amamle ni amane ni mani hia o pa mani hia o
yɛbɛboa ne yɛmmɔ yɛwura ho ban paa wada no mu yɛwura wada no ma sɛ abusua no nyinaa yɛ bɛnkorɔ ɛde kɔfi bɔ wada no mu pagya tie na ɔsɛ biribi kyerɛ ogu kakra ankɔbea nso so ɛwɔ ka kyerɛ ne mmerɛ kofi no kofi yɛda nyame ase sɛ ɛnɛ dɛ wɔyi bonsamfoɔ ɛkwan afiri kwan mu ama sɛ sɛ wobɛsi biribi akyerɛ yɛwura wabrɛ paa yɛnyina yɛnim sɛde berɛ a wabrɛ na wodoa no wadaro ma pɛpɛpɛ yɛ memenim sɛde wabotrɛ siteɛ ɛne sɛbe wabotrɛ ɛne oyɛ diere biribiaa no sɛbe fa wo biribiaa no ɛda yɛwura biribiaa wonte ase biaa no fa da yɛwura na yɛda awurade ase sɛ bronsam koraa na wasɔ wo poma mu sɛ sɛ wɔgya ato hɔ aba sɛ sɛ a na wobɛsi biribiaa kyerɛ yɛwura mesrɛ wɔ a sɛ ma abotrɛ no ɛni w'anim kan pɛpɛpɛ yɛ ɔmu sɛ ahemfie de wɔwo ne tua sɛ amena ɛda hɔ yɛnkata so sɛ ɔmenim sɛ wo so berɛ wobɛtumi ayɛ ama no aboro so because yɛnim sɛ de wɔsi tiɛ dada ɔdawura mewura sɛ na ɔtumfoɔ yɛwura ɔtumfoɔ ayi no ama sɛ ɔmasi biribi kyerɛ w a ɔdawura ma apagya wo ti na ɔsi biribi kyerɛ wɔ yɛ kofi yɛ akɔnda he so de wɔka kyerɛ woni wonim no dadaada sɛ wobu adeɛ ɛnti na ama mpanimfoɔ bebree adi w'akyi adi wɔbɛkyerɛ yɛwura nti mekyerɛ wo fa sɛ aguo no a fa bɛsom yɛwura ne fa ma mpanimfoɔ so sɛ ɛbɛyɛ a kyɛbiafo bɛnya aduonyam kama bi aka yɛwura nti kakra mbɔka kyerɛ ni yɛwura mekyerɛ wo wode pɛgya wo tika ne gyine nso ayɛ kofi deɛ mɛsɛ wɔka ni sɛbi agu sɛbi anya deɛ sɛ krɔkɔto yɛn kasa krɔkɔsen wo ban so nim sɛ fie adeɛ hɛ toro fa wabotrɛ abotrɛ deɛ wodi nim sɛ wobɛtumi ayɛ dɛ ma mo ka mbom na mo nyina mo nyɛ yɛforo baako yɛwura wadaroma sɛ abusua ayi na ba sɛ ɔmɛsom wo deɛ a wonya ma hɔn sɛ biribi nkyerɛ ogu mewura dɛ kyɛ mboa te nso wɔkani aberante a woba sɛbi ɛnɛ yɛma kwan yɛwura ma kwan ɛma asɛ biribi kyɛ no a yɛnua pani no ɔne yɛfɔ kutire yɛwoba no ɔne yɛfɔ kutire yɛ pani a woda yɛ no akyeamefoɔ ano no nti menim sɛ pɛpɛpɛ yɛ ne nokorɛ ɛna amɛbɛna bɛabusua nim sɛbe woba no sɛdeɛ nokorɛ ne pɛpɛpɛ yɛ sitiɛ no fa saa fato wɔ manso a baɛ manso nyɛ ne na wotwe na wonya mba mpo bɛdu sɛ na wotwe manso no ɛna wokɔgye nkɔnya mfi baabi ɛna aba saa bɛsi dɛ sɛdeɛ adeɛ wɔne no ɔdie ɛnyɛ de kɔm de no ɛne yɛma kwan ama yɛwura sɛ bɔ makwan wase bi akyɛ no buru meso aburu madam ma pagya wo tie abotia no atetete yɛ pagya wo ti na sɛ be wode sie wɔn sɛ bibi nkyɛw na fa bi tete ne buru madam ma yɛkyia me safo kantanka so wɔkɛ kofi wahwɛ abani a wafa mu a na ɛnya sɛso akɛseɛ paa ɛma waba mu mu ɛkwan a wabusua pɛ no de wofa so ka no bata ho dwumadi bi a bɛdi fie obia ne yini ma na twe no dasebrɛ sɛ wadaworo ma abusua taa bi ne akyi a mesrɛ oburu pagya wo ti ne wasiri bi nfa nkyerɛ de wadaworo ma kofi wode kofodeɛ vidia nyɛ nɛ ɛba wofuro nyinaa ɛkɔba nyinaa na sɛ abusua ne kasɛ bi kyerɛ me paa na mewura ho na mewura ho paa gaja sɛ abusua pani ɛkɔnya ne da wakyɛ akyame ne kɔyɛ na wɔkyɛ saa wo sɛ ɛbɛprɔprɔ ne ɔfa ho ɛna ɛkɔpie ma nhyɛ awɛ yɛka ne ti kɔde kɔyɛ yo kɔfo bɛyi sɛne nam bi ka no hyɛ me deɛ ɛmu wobɛyɛ kyɛ me hene ama na yɛ ma hene nti wobɛyɛ mum na wobɛto wobu nwane mu hɔ ase yi abotrɛ ɛnyɛ ahomasoɔ ɛna wo so yɛnim sɛ woyɛ adwuma wɔ adwuma no ne yɛ adwumahwɛ ne yie wobrɛ adwuma wohwɛ ne nyinaa so ma ɔmo ne mo ma wo so nyinya ɔpapapapapa wobɛsɔ awie bɛtɛ nka menam nkran menam ha na yɛ ma yɛ de pɛ hɔ a na nipa yɛ de yɛka sɛ nyɛ adwuma deɛ nanso wɔni mmra akonnwa no so ho wokɔ no sɛ na mahu sɛ bia wo baabi wowɔ ha yɛ sɛ hwɛ kyerɛ ama wo sɛ deɛ kɔ a yɛba bɛhwɛ kyerɛ so ama wo yɛbɛboa wo so yɛsɛ yɛbɔ de boa wo biara yɛde bɛboa wo ama tuntum ɛdɔ no gyina yɛ abusua de wabɛyɛ o saa berɛ yi ɔma ne yɛpagya wo yɛbɛsa kusifa wo biem nti yɛ a na ɔma wo so akɔbusua ho mera wadama abusua de naba akwan na kɔnkɔ so no no bɛyɛ deɛ na ɔma si bi kyerɛ wo nana mu nyinaa dama sɛ makwan no si bi kyerɛ wo wadama sure ɔmɔto deɛ bonsuo ne sikantoa mɛda ɔmase ama me ɔn sɛ abusua no ate akɛm
Chesia senyo mo na be gina branti achi ebe sire bia ma no efi o mo nyina ya akrachefo ne ye ni mamane nti me da masepa samade na samuwe edom ye di kofi achi a akire ni suban a na ode wa bonte akire suban pa se bwana ma bonte ni mo da na di mo sha saade no nso obi ebe so ya no me be di na chi no na odi ku suban o obi ebe so ya no bi ngwa bi a edom di na chi no ma papa na wo ye kofi eba se oba be so ai se me chi ame I say, and that's all about best say na chia me no. Na me bedi akonwa obi anyina manim kan tamoda. I say no bedi akonwa no obi anyina manim kan tamoda. Kofi abusu apanyene panyina ogina manim kan tamoda. Kofi abusu apanyina panyia ogina manim e kan tam. Aden. Adi ana bae. Adi ana bae. Wa na kofa kofi bae. Na kofa blanche ni bae. E tutu so pala san kanyo na adi kofi bae a. Aka kofi bet ma fa awo se omumra na obe sai. Tiam pa sa ya blanche ni na ni bae. Ko be ko fa ni fa don ki be bi se omumra no se go na sai. Emfiansia ni. Na blanche yi. Ja, ma se na blanche. Ombeji omubasra da so obe sai. Obasiada a odi ba be sai. Oto na duane eye ni wiase bibia e de na dofo omo ofere wo mo no omo ofere wo mo nyina wo bomba oba chama ma ni dey a de ba be se so aye oye na duane e fa dofo ahowo e ni se de ba to ma di ba aye no ko na ta ba ko na di ti ase so na wati mi atwan ma da na tu no ba ka otu fonta sa ko le ko bo bosia sa cheza ko fa so nya ni sika sa ko fa so nya ni sika wa kunani mase asa abana boka na za university no nya nyo masa omo masa adi an oye abusia mu ya ba abusia mu nyina mu ya ba onko abusia panyi be she mu a o pese ode titi ni papa mu ba ense bebre fifi oba o kantam ayi ensi fi o amana nkoda so say yema sandinita no ayi ensi fi me so panyi wa nkobita sabi omo ba manim kura mre sabi omo ba ye mre ni mre say ye ba oma sabi o titi abusu anim ti pamile be tu manim so mbe so mutu no pamile be tu nse se o mbe so se ka so pe omo pa no omo pam no kofia ablate kofia wazina na mesro mempa no pada na mesro dem pam no wada mo mempa abusu ani be kai no asaba abusu ani be kai no asaba che be ti lo wada ma esre wala wazina na me ma botre na ne be kasa ma botre a wo de to na me pe tiwa nwanwa pa obi a wa pa akonwa di ko be kasa na pam na ka wo mra abusu abusu be kai wazina na botre abusu be kai wazina na mesro wada ma botre ko wei akire se obetima ka busuara wei kire se obetima ka busuara abo wei kire se obre no wase wei kire se obre no wase mumi ehya sa anwama no so mumi ehya sa anwama se buoto onyo no kwa na ene busuara no na be ma e ofio mama bebre e ofio eso munim de obetima omunyina beta na chi ewiase ya ni bibia ewiase ya fanko be ni bibia so bibia enam no tofom enam no tofom oto no boprapra ho nyina eyi hu na tie nyina ena oba ba wi nam enne nam no wie no na du so ba ba afa na du no kura ba akopɛ mumi ensoro nyame na ya nhwa nwoma bi ye because we are born here what creative bro sama ma we are born here aketi bo sama ma emira bi ba nko na ebegyina ba gyi nsaye emira bi ba nko na ebegyina ba gyi nsaye ka papa na bu shape ni ko ka gyi nsaye ko be gye ni mo nyama enne ni mo nyama no enye enne mo nyama no enye ni so beti Nana bi tufo wasi kofie dia busu apanyi na nyina no kaneba ho kofi me ka chiro men kanema ho edu ba bia me nka no kro me ka sa ti di fru abusu ho na mo wo ya wa dia bia hian wa men fane ma ho because onye di papa
ade ɔyɛ yɛ kyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɛ abusua na afei so kɔtena se na abusua no wohwɛ deɛ ɔde ne di abusua panyin ɛbɛyɛ yi a yɛ ɔtumfoɔ de tumi no ayɛ dɛn ama ɛyɛ wasɛdeɛ ɛna ɔtumfoɔ asa adeɛ ma wo kɔyi bi na fa no bɛkyerɛ ɔsɛ kuru busua wie a kɔtena se na hyɛ busua no ne pɛkɛ busua hɔ ɔnyɛ titi mu a wobɛtumi aboa wo ɛ sɛ ne bɛ panyin ma no ɔtumfoɔ ma wo tumi no tu wie a na bɛkyerɛ wura sɛ bɛna ne na so pa akɛ busua no wɔ saa hyɛ saa deɛ no nso sɛdeɛ dɔm di w'akyi fa ahobrɛaseɛ fa buo saa mɛma no nhyɛ wotimi sɛ mabɛyɛ kyea me hene ɛtumi de me ho mede sei menim sɛ wonyɛ sa sɛ dɔm di w'akyi no ɛma ne hyɛ wotimi sɛ wabɛyɛ kyea me hene du bɛmu wabɛtiri so ɛsɛ de wabɛyɛ kyea me hene dɛbo ne sɛ wonyɛ saa so so da mo fie no deɛ abubuo biaa si mo wɔ nsase bebree wɔ ha mɛkyɛ mede mo deɛ bɛma mo wotu ɛni di akonnwa koraa no wabusuafoɔ agye wodi yɛtumi de nnwɔma agya wo ɔtumfoɔ popo nsuo ɔgye wodi wɔtumi de nnwɔma agya wo na yɛ adwuma ma no obiara ne yɛ adwuma biara nim sɛ wowɔ suban bi a nnipa bɛtumi no wayɛ dɛ nananom nyinaa atu ne fo ne wura nso atu ne fo yɛnkɔhwɛ sɛnea nsuayɛ no ɛkɔɔyɛ ɛsɛ na Heman baako ka ne baako sɛ sɛbe aberante a wɔbɛyi sɛbe yɛwura woma kwan a ɔbɛsuae sɛ ɔyere pani wadaroma ɔba no yɛbɛkyɛ no akyerɛ pa yɛbɛtwena futu pa sɛ ɔyɛ adeɛ bi na ɛnya a yɛbɛtenete no ɛbi sɛ ɔyɛ fɔkutire wadaroma sɛ yɛkyɛ no akyerɛ pa na sɛbe yɛankyɛ no akyerɛ pa a wadaroma meto wura meto baako wadaroma mekana na Heman ne baako ka ne baako sɛ aberanteɛ ne bɛyi yɛta n'akyi yɛbɛkyerɛ akyerɛ pa a wɔde titiɛ wɔ ahemfie ha sɛ yɛnkyerɛ akyerɛ pa na yɛkyerɛ no akyerɛ bɔne a yɛtoo baako Mesrɛ na Heman hene kan baako sɛ me nana ne nana kwa yɛ pani me nana ne nana nsa sasraku ɛsompa ahofama ɛne afutupa me nananom de so Heman hene ɛma bi so asanteman so ɛna me kofi uso ansa me bɛtoa so sɛ nana frɛ ma nɔpa o ɔfrɛ ma wie o ɔfrɛ ma nwummerɛ o mpodasuo mu mewura me kai bra wa bre e wa cha me pani akonwa ihu me na ma chinche de biara da o frem na se mama me to baako
Nana Kofi Owusu ansa wasi bibi akyerɛ ne rewie obɛda ase sɛ wama ne kwan ama enne wabɛyɛ ne yere pani ɛwɔ apɛw ne brefo Heman Sawansa achame enne sɛ muhu yɛ ha anwumre ya na ɛyɛ adefɛfɛ ani akokodura Sawansa Heman hene enyae edigyinae ema enne minui abɛyɛ ne yere panyini ɛnam sɛ adefɛfɛ a wayɛ ama eti na wɔse yɛda n'ase nti na nwumre yi sɛ muhu yɛ ha na yɛ bae a na yɛ srɛ ne ada ase sɛ yɛ bae a yɛkura yɛn nsɛm snap pentu dwampo otuadua fato anim na yɛ ma hene boa mu adeɛ na yɛ ma hene mpanyinfoɔ mmaa mpanyinfoɔ akyea me boa mu adeɛ na yɛ ma hene adehyeɛ mmaa ne mmarima na yɛ ma hene krakye cameraman ahenkwa na yɛ ma hene henkwa ọmọ ẹbọ aho na hello Anwumre mani agye papa kyerɛ santehene wasɛm baako koraa kɔ n'anim a yɛntuo a yɛbɛbɔ ɔka nananom ne nyame ako ama yɛ menkoa me nsɛm akɔi ne ɛyɛ du ana nananom ne nyame ako ama me ama ɛnɛ nkunimdi ayɛ dɛn aba enti Kofi ɛnɛ unsa yɛ ma high life band yɛmmɔ ne yɛnyinaa fa nyi ani yɛmmɔ yɛnyinaa fa nyi ani mea me kɔhyɛ matade na mso mabɛto nwum no bi agye m'ani enti poposio ɛne sika to a montwa ne anyi ani because yabrɛ medamase paa
ene eha ene brebe ma ye ho kwan na efrititi media productions ye dwumedi e be fefi Kwabre Heman apaw ne brefo Heman na apaw we are face and one sign na himfie no eha ne brebe ma ye ho kwan na ye de ne nyina asi nana kofi owusu ansa chame penny edema na we are fe apaw san one sign Heman hene ene nani swade hono ene se obeboa ni wura waya chiame penny obeya no mum obebo ni wura ho ban woni ni wura chichire boa o mesane emu enkyere amansan obeboa no amampuntu dwuma ye esi nani so no watimi aso ne sisi apagya de na adwen aboa ama Heman aye krabehwe na watimi e de abesoma santeman ama bia so Ghana manyina esanse ni wura impuntu dwuma ena eda nani so eha ena brebe ma ye ho kwan na ye de ena yidwumedie no ebesi aboafo eso ya sene eye Park Prestige Ventures omo abusia Kruwa Junction Jasmo Agro Industries Gary ene wo monkonko ntetam enso so eso ya sene sanso ena A&F Glory Tiles Bricks and Tiles womo eye the home of quality bricks and tiles womo nso so eboyi nchidom epia yen se wo pe bricks e de ahyehye wo dan ama na di mo aye fe ama ewi abokra na wuremu a ne mo aye yurududu a free 0266 813722 na ye ne won emmo ho nkomo na bia wo bia ne ba besomo sanso ena Pizza Hub Pizza omonso wo bantama abonten kase mu GNTC nkwanta no so ehwa na obehu Pizza Hub Pizza flavors ne de eye chow mamra ya to twini menuanum da bia be ha ye pa mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni ya mamra odosa wa memenu abase ya to twini free samamra free titio mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni mamra ya to twini o na mamra nyina free tete wate oduma kuma ba de nyina wade amane ka won ene amamre se ye fantna stasi so amamre wa ya to twina da bia be ye mobo enu nti wodo se wa memenu aba wose wantina woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twa de ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamre fie wo Ghana ye nu nti na asante ne otumfo se tutu abebio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamre ye nto ntwene ye kade amamre ye bejo nsem adwa gospel ima na minka bi shemu na so amamre nti ene makwaya agenda ambassador echesa amamre wo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamre ye gina opinti na amamre ye nto ntwene o amamre ye nto ntwene saya to ntwene da bia be ha ye ni ye amamre ye frititio ye so mu ye amamre ne frititi ampa ye amamre enwu hi apa ye so mu ye je mu da bia be ye mo ba ye amamre ye nto ntwene ano ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma ye ye odo se wa ba tampa ememenu aba mami ye mawambo ye kwaso anye wadwuma wate onya nkopɔ twedi ampo wo sira wo be sira wo ye odo se wa ba